Okay, I was your former Memo Aquaba and Famra Sompa 93.1 FM. No nine about Pahosima Edumino. Na Menim bre and a aswin. Sir Edru a Benada. Segment Rani a Chemumino. Na oti driver for you me a free na Kwame and Peduha. Nature say, ye. Tiasia Nambre na sono. Na ene akusia baby a me pese ye hwepa wo tiasia nam. Eye edin pa ne ma afe no kɔ na wie ya accident tasi kan kwanhia no ene osi yesi 1st November mu eti ene no tiasia nam no baby ye pese ye hwe se de car si kum nipa no eye hwan fom so eye drivers eye car owners okay eye hunhum asem say aya na afi no kwa wie wo se moja hwie gunti e na car tanya accident ana say drivers no na from so free won say me kwa bantem e na accident si ana say omo ko magazine say omo kwa akoya adwuma dade e wo so omo de hya ase no enye sa dade no na omo de hya ase efiri hwan ene eho e na ebedi enkomo ene kwa na mi wo sofo ba ko a ofiri nkran abesrae nti honhom side no no be fa say ebia aya na afe no beso a moja bi na hwiegu ene sese saade no ba ana ye de ben a eti akosia na minim se ene free ho a me pese ye hwe kasa enam ye mantem wo trotra ye fro he akosia ka bi ho pa na wo kwa akofra na wankasa na wo de wo nkwa agabonsam kire se driving even mirror no kra no ebi mo ho eno anse wo tu car no boom no watu udi na chia no wachina eti akosia tiase nam sa niam ni nyina no ye beto ye boase na ya hwehwe eyese di ana chese ye ho na akire ye mai mu ha dwino se wanya ne sanso enyi maka keteche wo se unya wo nne 25 years wo kabo so no de ano de o sa agro na akodi ye no esunsunsanso no kwesi se wono so bete ne ho no de se so ade so aso wo ahosia enya no ne enye program na media prade o tin o titi eti ahosia enne no ba bi a ye de tiase nam efa no no enne ye 1st November na kire se ye keka ko bronyam no no edie pa ne man kwanhia si enne so me bia homanum na manfo de o madwena ba but shanon so enne eye suahunu na enne so biem ngoma no agosia emode papa mi wubi na efri nura no mi nya kwa na dia de mo hyeda na adan se mentumi nke bitie bi ntiye kura o sa baby ametin mintiye so adan aso asiu so enye ize se mentumi nke amatwe ya se ai bi je ba bewura mu wono so maada se wo hu aki momre na momye hu bibi ma akosia na nya sa awe on kan wi no we ma me penso bo wana me da chiro okay I was here for Shannon so I 21st clinic the sciatica expert and a one family clinic Shannon so some patch there and so eka ho and then so ofori so be ma e na pamfo e betena se dwumadi a ode bre wo no e asem wo hoi no empenipa enipa ene pen ho asem ti ye wo nema pi wo ho a ye de agu akwan mu a ye de ebre wo akosia babi adri de mami entio suahunu medasi yo abusua ye nchiachia mo bi mo nenso nyame ayadom wode da kasiese acheye November bosume ni de dikan sie no de ayana ayene gisem nko a na de ntia me kan sie no yese afe no kakra yankopon de yetwa aka bosume ba kope na chese bronya no na noa ye di na fimpi mienu ne aduonu mienu ne agya no kwan ne ewura fufrum time empire me bone se yankopon koso nkurukuraye na wonfi ngura sa afinimu enanso bio enwoma ne mu ode afeni asase ekura afi apema hankona dioson ensia 1976 ni mu
ɛna yɛwura bio amɔko wɔtwerɛ saa nsɔhwɛ yi nwoma yi na ɛnna nso bie mu nwoma no abusua emu nsɛnsɛm no nso yɛ bebree ma yɛkaka yɛn ho no ade esuaeɛ no na yɛmfa ne nso deɛ no ɛntoa so owura bi ɛfrɛ no sɛ agya kwaku ɔne ne yere ɛyɛ enu abena na wɔn ti kuro a ɛfrɛ no sɛ sanwakyi emu na wɔn ma ware ne mu no nyame yɛ wɔn adom mu nya sika mu yɛ japadeɛ kyɛ sɛ deɛ ne hia wɔn biara no mu saka nanso adeɛ baako a na-akɔyɛ wɔn mo haw kɛseɛ paa ɛyɛ wɔn awuo akora ne bɛtɔ asase so a akyɛ koraa yɛ nafua no aduanan ɛwɔ so saakɔ nti na ayɛ wɔn mo haw ɛne wɔn mama neɛ edidi mu koraa mpo ma ɔbaa no koraa nua bɛrima baako ɛfrɛ no sɛ yawtwemasi wɔn ne ntam tete ɛna ma wo ehu nsensɛm nti ɛno na ɔbaa no de akɔ pie baabi a so wɔkɔ akɔgye akwankyerɛ na wahwɛ sɛ ɛba wei a wɔkɔgye no deɛ akora no betumi atena anaa ɛnna nso bio emu nsensɛm ɛyɛ bebree na menim ampa nti ɛno abena akɔɔyɛ no kɔkaa na hia asɛm nyinaa ama owura no so gye ne so ɛkyerɛ ne sɛ sɛnke betumi anka awo no deɛ nkɔ ntwa akyire sanse nyame de ma ɔno ana agyeɛ ɛna obi nim deɛ nti a nkɔdaa ne ba na ɔmusa akɔ wɔn mu nkyi ɛne wɔka bi akyerɛ no a nso wante ase ɛma ɔyɛ sɛ kurom wɔ koraa no nkurɔfoɔ keka sɛ wɔde ne yafunu na akɔgye sika ne ahonyadeɛ yi a wɔte ho yi nti wɔsrɛ sɛ nananom bɛtumi ayɛ ho biribi a wɔmonom no mpo ba kompo na wɔntumi fa akora no nhyɛ n'akyi nyame anim no wɔkaeɛ no owura no yɛ din ɛna ɔyɛ sɛ wate ɔbɛboa no na mmom deɛ tie nie akwadaa no a ne nsa bɛka no ɛnam sɛ ɔkɔm nsuo nti akwadaa no yɛ nsuo ba na ahyɛseɛ no deɛ akwadaa no ho bɛyɛ hene paa ɔbɛfa yaw mu ɔbɛfa atiti mu na ma ne werɛ mfi ɛho ahyɛdeɛ ɛne ho nkekaawa a ɛbata ho na sɛ kɔba sɛ saa nneɛma wei nyinaa ne werɛ fi a akwadaa no wɔde ne dom wɔ no wɔmbɛsan so akɔ ne nkyi nti wɔka yɛ apɛ no wɔse nana wei deɛ wadaworo ma wɔ mmoa no nsi mpo mɛyɛ no pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ na sɛde bio nsuo ba deɛ mɛyɛ dɛ toto n'aseɛ ɛyɛ mode hyeɛ kan prɛko pɛ nti mɛyɛ no kwan a ne ho ma asɛm ɛna gya wɔkyerɛ ne nneɛma bi sɛ wɔnkɔnkɔnkɔyɛ anokwa wɔkɔ fie ɛkeka nnuro yi bɔ mu a ɛdi bɛyɛ sɛ bosome no akyɛ sɛ antena mmogya ɛwɔ si wohunu no bosome no ama ɛsɛ ne tii ayɛye kekakɔ na ɛsɛ wafa afuru no Sompa 93.1. Mene umiru nyina di ho adanse sɛ sɛde Nyankopɔn yɛ ɔbaa no sɛ kɔba so ɔbaa fa efunu a ɛne kura na nneɛma ɛsesa ebimu die tumi yɛ abosome nson ne adeade nanso Bible mu die no ankasa de abosome nkono ɛna onyinsen a na gya akɔda ne pie nti wɔde ne nkakra ɛma abosome nkono duye no nyame sue wɔn ma somdwem mekyɛ wɔ baa no ɛma wɔfa no ho ɛfa ne ba na awo ɔkɔwɔ yɛ no so ɔwɔ fiada ɛna akora ne saa nso kɔyɛ bɛɛma nti na kyɛ sɛ ɔni ne ho agorɔkoraa na akora ne ho sene yɛ no
ɛna omutu ne din sɛ Kofi Brenya. Esan sɛ wɔn ma brɛ mu paa. Ansa na akora yi ɔmo nsa ɛka no. Na sɛdeɛ kɔnfo no ka no na wɔhyɛ wɔn mo sɛ sɛne akora no sitie no sɛ wɔn ma nkorɔkorɔ no wɔbɛsa akɔnti no. Sompa 93.1. Na maame ne ma n'ani ku ne ho. Wɔkɔ ha na wɔsa no. Wɔfa ha ɔseminie. Nanso ne nyinaa mu na haw ne amane de mpa wɔn ho da. Kyerɛ maame na ankɔ afuom. Sɛ bibi ankɔyɛ ɔno maame no wɔ afuom ama yɛ amfa na ama a okunu kɔ a bibi bɛto no. Akora ne nyini kakra no. Wɔhyɛ aseɛ sɛ mmarima deɛ ano mo taa kɔtoto tae ne adeɛ akum no ma to ɔno so yɛ bi. Sompa 93.1. Obɛkɔ nwura mu wɔbɛba no. Na n'anim ahonhono sɛ tie nie. Ɛmɔboro akɔ akɔbo no. Ti ade no kɔ so a na maame no nte aseɛ no sɛ na de aban ama ne nie. Na so ne nyina mu mekura me mu die. Na we na da kuru bi. Eno abena ekunu agya kwaku afuom. Eno ono so yɛ sɛ wɔkɔ na agya wakɔ akɔpɛ nsuo bi de aba fie. Na eduro no mere na sɛ okunu no nya bibi de ba. Ɔno matumi de ayɛ aduane. Sompa 93.1. Ti wogya Kofi Brenya nko a wɔ fie. Ɛna wɔkɔɔyɛ. Ɔkɔɔyɛ kwansi. Ya akɔda ne mfɛfoɔ bi aba fie hɔ. Ombaye a omso mba abegye tie fisika ɛwɔ akora no hɔ. Na tie fi no a ɛwɔ kuro no so no. Krom hɔ nkɔda akɔpra so akora ne nkɔ bi. Nti wɔn fa ne sika mranya saa onya ne nan wɔ so bi. Ombɛka ne sɛ de akɔ akɔduru deɛ ɛduru ntɔkwa. Omudi bom pepe. Ɛne gyina ɛna eno abana anim nie. Ɔbaaye a ne ba ni etu agu ne so a yɛhwe no wei. Ɔbaa taa ne nsu mu. Ɛna odi mrika kɔtwe akwara no. Okobisa mu a yɛsiti afisika. Ontua no sɛ hene ne ha. Na mo sɛ ne ho akora sɛ mo de mo nsa ɛbɛka me ba ma na yeye. Sompa 93.1. Nye bibi na ayɛ bibi a ama wo mawu adi mawu sei a. Kanya ne senka mukura mpo so kɔ no mai. Matoa me wɔ me fie a mba bɛbo me ba. Ntie ne wɔ ka bi a ɛpa mo nkora ne mankora ne kɔe. Afei okunu ne bae ɛma ɔbɔ bɛma na maneɛ. Ɛma bɛma ne yi sika sɛ akɔda ne nkonko tua. Akora ne gye sika no wɔ kɔnso a. Emu nsɛm ensu yi bebree. Ɛnna nsu bio. Bonsam kyade kwa. Sompa Drum bi enya 93.1. ntoboaseɛ. De nyame de bɛma obi a no afa ne saa. Mesi akyia opi. Na domdom ye na wɔkyena yɛbɛsan so ahyia. Na yɛahwɛ. De di hɔ nso. Yɛmfa sedama one family clinic. Pain expert one ma bimu papa. Sɛ fa ne sɛ yi a wo mu die abusua. Wɔkyiri brɛmu na yɛ wo ya. Kotodwe, usisi, waposo, wonom pem twetwem, woda sɔre a wogye ho ba bia enye. Wo bo no ma wɔtena konya sɛ den kama tena so yi a. Meriti num papa wontimi nsɔre bio. Kyire be kukuru no bo na bomo ne yɛde ne kɔ. Kɔba ne saa no yɛ ne nguase nko a ne ka wo. One family clinic ne yɛbɛboa wo. Abusua yɛ num nso da fam yɛboa no. Bibia da kupa. Yɛne akyetwufo pra so asemfo su. Agona so eduru yɛ hɔ mankesim. Ɛna wobɛkoma asen so yɛ wɔ Pata 60 junction. Yɛbɛn brother man hɔ no mo a sport no hɔ. Mo frɛ ya homa nam ne ni nkɔmmɔ 0546 68 another 6817 0546 68 6817. Sompa kyɛdeɛ nie.
eno na yasha ase a yebubu na no kro no ekro no ene November bosome de di kan efiri wo kine ko nyina no menim se oye owofo a na washa ase adwene de oba bedi ho o ton kra ne ntade eburu nya ntade nuani wo mu bedie sansa na nuoma bo kwa na ekosoro empabo a wo be hyehye nyina menim se awofo ahyase a won moto ewisia ne nyanka nso ede na won mo hye ede na won mu die oba kunani no a okunu wugya no no enkoda no ede na won mo ye eduru ne se kura na busua nkae o obi ye hwe ne de nti won kai kura se wisia na se janka bi wo baabi abusua ya muwa wate na de ohun mobruni mobo no ona awrade be hunu mobo ya namba ne ne mobile money number adaro ma de owo bia na wo de asiso na wo de aboa ronya bosome ne yenso yakoye bi ede aboa 0598 559802 0598 559802 Edi baba no yetere one media limited anasa Blessed Foster na so wo achichi anasa bia wo mo anwa mi logesia tomatoes ntade ne ade na apese e beje no so a eno so ahoma ne ye ofresi so e beba wo nchen na ya ba beje pa 0244 834 838 0244 834 838 Sompa chede ana yenyina ye mmoa ne nyanka nwisia mabrowa ekunafo bronyai omonso entumi enidi menim so be ya mana bro so enti nyankropon twedi ampo basa yedom we hira opa no nche emano so so bi sebe de medane achi Tofiakwa enati ase na mu ebeye de kan kwa hia ho nsem eso ne yeko tof akosia aya semo on se abeye sa beto afibia be kona wie ya senkwanhia edoso ti ase na mayetimu yin so hwan na ebo no yonko so bo se eye hwan efiri hwan okay eti enne no na ansa na akosia ye beba ti ase nam so no enra obekaya ye hyenkomo bi ase nipa bi a osusu se bihye biribi ase na we die manu me ho me ko ware obi me hu obi mantena se enne me hu no me hu ni se mayem fom so adwuma bi kura wo a me kwa akoye no obi tu me fo manya bre anto me boase enti me de misika ko wura me ne mabofo obi kura wo a eye yonko bi a wuko hia no saa yonko kro no a okofa no no enei wama won sa ayede ben asifom wonu hu se wuye biribi e wo wiase akoso ebi kura wo a eye biribi a odiye na akofa nsunsuanso e de abrew sure enura me hye amanfo bose ene ye betoa so fi se course no bebre na omo pese omo bam ye nya bra ma omo eti ene tiase nam no ye ntwe ne tintintin pi na mum ye di nkomo koi no free no num hoko no manumi ho no nso ye besan abedi e ho nkomo jakosi ye na ye ho kakra menim bra so obema me kwan na mebo nwum we a metumi akọ na me unsa nwum we de wunya te ya na chese te ase na mbre sese ni driver baako okay
driver nim fom so a obeye no ebe kum nipa bebre eti ene tiase nam komo a yedie e wo tiase nam mu yese onza tiase nam no etoda ebia wo ba bi a wo driver no de wafa no o meha ti me ma won so kwan ba bi a wo no na won so wa kire wadwene e de abate ase nam no na eduru e benada de a driver fo a wo wiase nyina no me na me chief driver nti tiase nam mu nkomo e na ye beboyi na sede medi kan e kan no enkwanhia etai sibra afi kɔ na wieye no eye hwan ne firi no eye car owners na esese drivers be ka kire won se ebia e wo se ye maintenance a wo se da bi ye adwuma kakra ana drivers nankasa na o mani na ho ana se omukɔ magazine se omukɔ ye adwuma omo na anya car no ho adwuma yie ti se ebia wo so o mi koye mi break ho adwuma ebia e wo se nka fitani ni nya bre ebia break food no e wo so wo sesa no ne that kind of neema no e omo nso mfom so e na emma accident tasi ana se we nso de yemfa nhye spiritual se afi bia be ko na wie ya aya na asase no epemoja ana atumfo so asore enu nti upo umpo se driver ni da hokra no a accident ni de ekwa wie ye besi hwan ena yemfa sobo no emmo no hye no nso eye tiase na mu nkomo ena ne bra so a yadru so no owura ba ko e wa ha champion akwa ba jasinya ati say radio adomboko okay ba cha odi ne yesay e fra me kwajo e pa chan kwajo pe premier driver okay kwajo ye driver e pa chan pika we sisi e de me na me use sprinter by say me use taxi me wo so ame okay enti na kire say o sprinter no na wo ye adwuma ko hen o itimi Tofiakwa itimi kwa Accra Tamale ese baby a ye ni ba kire bia itimi ko mo sprinter no na sese aya no mato ade bi abo ayi exhaust no ho a eje fi eno no aya na ede a se aya de aba ana obi ye bie ne enso ye bi ye ya bregu kire say wo science aka no ho a utikura nyi aye mbehyew chese sa ayi chese sa noise na eba no na amama ayeden se wo hia yon ko driver hu say yes ni nua nso na eba no ese aya de aba na ye nyina ayeso ye to di akire ase aye fashion it will be ye bi ba na sa de no kra no ensa moa ye car engine no moa car no nso moa car no engine no se car etise enipa obi aso hene asan aso wa no okay wo ja wo kwan kakra bi se home me fa ho o home a wo beble okay nti bloni no ya nti na wo jai ka bia no we fra brochire ba obohu se eyin bo je se bia tundra ka sa kese no ha ne ya na bo no ba ye no ye de ye hu se bi bo ka bia ho a ni yeso pese ye de bi bo ye de ho ya se ye de ye fashion ye de decoration okay e wo ka no ba no enhye da moa ka engine papa e maka no ntimi hu mi say ye ka say sprinters drivers e pe speeder obaji atum o mejitum amutum kasa one thing is kaka say bia yes ye besi Christmas mu adwuma no fiti January February ne bana aye mako nti ebeduru saa say ye rura November December no mu na aye rushing saa time ne nipa wo kwan so nti the more na wo delay kakra bi no di agora wasa wo kotre a wo beko ebi a one say kura adwuma ya say yi de nti say wo kono yonku so di wanim nti say wa anka wo ho na wa nsan no ho na wo so wankope bia because ye adwuma na ye nkuro ye bojon join di nkurase no say ye Tofiakwa say ya ye nkurase ne taxi ndi nipa no ba nti say wo anya fast anko na say wo mo bi di nkan di wanum a wunya bi nti enu nti na na mo ye overtaking wo kwan no so saa bi wo kora wutim say yi uti enko ba na pese wo force ko hye nanim enu no saa de no wo ho ba enye dodo na say car no say wadwene mu da ho a overtaking wo ya a wo say wo hu say wanim no ebie mo esno obi ara na adwene de kankane mo na Tofiakwa kwan no so no
obi ana mo na so pese o mo kire se o mo ka adwane obo ha na dwen se wo kire se ne ka adwane se de be ya next time mo be share station mo di nkomo ba ka na ye de adwene ana ye ka wa anya wo hu se wo unim ka atwiche obi a wo wiase a na wudi obi achi atem bia obi hia nkonhia mame mfa nkonwo we nhya ase biem e so mame ni kan ma wura nso akwaba be ma me mo akwaba ya nua na ho te sei yehu adom me ho ye ba che fro sei efem papa ko Sompa 93.1. ba che he na wo me wa akra 6 to 6 fish pond okay timba che wo ye den me edifo ene ne be yire wa ha hey ene de odi fo bi atwa ya wa ha o okay mami ko driver ni so masa enkwanhie taisi November December no eh hwan no ma metima ka se dodro na ye drivers no 70% jitum mejitum pa 70% ye drivers mo drivers adentra se na medi nkan kan se adwuma no du sa bre a esole pa ana wo hwe se watch ne kom from January February na de ban si November December no na afi na sabi onkro nketo amufo no obi ho a obefa ne ma kogu ni store mu ne ne ma sa ne ebi ho sa bre no ntimi nko bi a miensa wo ntimi nko enti edu sa bre no so dia wo yire wo ho a ebi a obetimi akota kwa aba asan lodu akoda enti de mo na wo twentwen wo na ase wo kwan mu no unu abeko mienu udi agro na wo twiri nyina wo ntimi nko bi a miensa okay enti wo pese wo koba ntem se de be ya obetimi akobi a 4 na ase 5 sa week no mu eno na de sa nkwanhia na ba bibre na mo na so no eye careless because obi ho a wo kɔ ne tuasa ne tie ne hyɛ car na se enye ni asam no obi wo kura wo betu car no no abie ni engine so hu se brake full ne so ate wo senka otimi to biguso na brake full so a drivers no make am matene se ye top no enye ojitum se enye anytime bia wo behu se o brake full so ate bia ye top no because more na de egum dada no se me de bia gumbe na wotwe na me hu se so ate a de egum no na ho odin no ekofom okay ti de more na wo de foforo no ibegum de wo de begum no ano ohye etimi papai brake rubbers ne senka fitafo bo ha na nko mo kan nko mo hu se de make no kre okay enti esa na ma car no brake sa brake sa rubbers na brake full na mu no eyemre enti etimi pai at any time bia okay ana one thing is sprinter ni 207 no eba ya na yetai yi a kire brake ni free mu pa de enti ye ne sa ne se eba na se ehyemu a wo ko speed na se tie ne pa ya hand brake no etimi kasim na car na dan enti ba ya no ma condemn a kire de no enti na se na police for chiche pa enti wo pese wo kire se etoda sprinters no a enam road no so no aya mo ankasa timi hyeda ekofitafo ho se mon condemn a kire brake no de enti ye ne sa se wanya na me dinka chim se wanya ne sa na se brake no wo ko speed na se pa ya etimi kasim na adane car no eti se wuyi free mu na se animu de na be pa ya eno wutimi de brake ne jejeje ne kakra saa de kugina ba se wo anyi amfiri mu a enti na se police for no ka from be kan omutimi ema omuhia wo mutimi ka se bojak na watia car no so omusitia brake utia brake na chire de na anche a eje se wo yi afi no ma che car no na nti ofi se broni a oye car odi brake ni bi ba chire na odi bi ba animu no sebe na adwene nye once at of you say one thing say abrochire no omomfa saa sprinter ne nya adwuma wo aye se omo de fa ne ma ba ebeduru ye kuro mu hanom ne de a aye pasinya ka mate wase nti ya na nipa no mum no nipa na ebegu ka no ye monza abrochire no onam so omo de ye omo sto adwuma ne nti no omo so honom no ekwan no betimi anya ha bia be 5 so aye sing road say unya pai taisesi a wukohia unua enti ye so ba na ye so yusu ya adwene kakra say na mo no ze fitafo no so ne ya na kire fitafo no avitafo mu ntie o drivers no bom ko adu se eye mo ana mutu wonfo se enam se akire no se time no bi etim epaya ebetima sama sortinti afutu amode mo omo se omo condemn akire breaks no ampa so moa ana munya daje ewura car no ase esai break no ewo no yehunu ba bi efiri mesa ba so biem
Okay. Odifo. Opening. Ati saying. Ehu adumbako. Enkwanhyia dodo no a etai si from November ekosi December no. Asembisa ne say. We nsusunsun asem wo mana. Opening. Mekane say na menu kan yi. O 70% eye omo drivers no. Okay. I may say 70. 90% eye omo. Otie ne nsɛm na ɔka na ɛkyerɛ wo sɛ ɛyɛ ɔmoa Bible no kama yɛ nyina tie aseɛ sɛ ɔsoro boa do ɛdɛn Tofiakwa ɔboa no mate waseɛ enti sɛ wo boa wo ho sɛ wobɛkɔ ɔhaw mu a ɔhaw so bɛyɛ dɛn ɛbɛba wo so ɛyɛ a yɛtaa yɛ adeɛ ɛma yɛ hype bɔnsam Okay. yɛma bɔnsam adwuma ɛyɛ te sɛ nea ɔno ɔyɛ champion Okay. but I may say sɛ ɔnyɛ champion Ya ne amano da power no. ɛsɛ nso kama yɛ tie aseɛ sɛ ɔbɔ dasani bi ate sɛ ne suban ɛne ne sɛ So. wa ma wo ho kwan a ɔnya wo Eh. ɛyɛ ahwɛyie Enti na kyerɛ sɛ wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ we deɛ abusuafo mo ntie ni o we yɛ odifo a ɔno ɛka sɛ osusu sɛ anasɛ onim sɛ 90% ɛyɛ drivers. Enti aya na yɛ taate sɛ afe no kɔ na wie ya na abonsamfo asɔre no wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ deɛ bɛpɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ aha bɔnsam no sɔre na woyɛ ahwɛyie a ɛnya wo Ɛnsa. woanyɛ ahwɛyie a ɛnɛnya wo Okay. ebi ne sɛn blade Tofiakwa yɛde mate twa waseɛ adeɛ yɛ wote efi kɔ watare ɛyɛ yi na pɛ sɛ wotete a wotumi de blade tete na woanyɛ ahwɛyie a ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛtwa wo Sompa Okay. 93.1. ɛyɛ similar to what is going on sekan yɛde dwa bankye Okay. yɛde dwa bɔɔdeɛ wodwa na bia meedwa yi na mehwɛ w'anim na manyɛ ahwɛyie a ɛbɛtwa wo meedwa bankye manom tramadol manom wie manom nsa Okay. maboro ɛna meedwa a m'ani no kora ɛda hɔ no ɛte sɛn na wode bi agum na ɛnna hɔ Okay. wo so wonim sɛ nkurɔfoɔ nkwa ɛwɔ wo nsɛm enti woanyɛ ahwɛyie na wode ɔmo kɔ a wo na wama kwan wo sɛ bonsam no yɛ den ɔmmerɛm Sompa 93.1. wokɔ kora no odifo nya abotre yes nti wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ aya a driverfoɔ no ebi nom tramadol 100% aba ebi a wopɛ sɛ wotwa asɛm tɔɔ m so masa asɛm no a odifoɔ no ka no ɛyɛ ntwa to soɔ anaa deɛ ɔka no ebi yɛ nokorɛ ebi yɛ nokorɛ paa tramadol because mea madamfo baako saa asɛm a meka wɔtia a wɔbɛhu na yɛ Christmas December driver ni wɔkɔsra ne maame ɛwɔ ɔfe so ha yi a ahenkuro baabi a customfoɔ no Okay. sɛ driver ni no na wanom bi na adeɛ no nso no ɔmo na ɔmonom sɛ wonom a ɛntimi nwɛkew Amonom hɔ a. amonom hɔ a ɛtumi teki sometimes Okay. ɛti driver ni no sɛ wɔte kaa no mu a wɔkɔ no wayɛ fine wada ɔmo hu yɛn nso wɔde akɔ wura kaa ase madamfo so na ne ba si ne nan so ne ba ne ti ɛbɔ ne papa ne tirim sɛ ma ne ba no adwene nyinaa yi CPC menamfofoɔ ɛtie me nyinaa nim sɛ asoma mekɛn no korɛ akɔla ne na wɔwu ada sport ma madamfo no ne ti sɛ no yɛkɔ bia ne ti so ɛyɛ ne sɛ dam yɛde ne boy ne dam emergency nyinaa ne yɛakyekyere no afei na boy no watimi aba nipam Sompa 93.1. ɛyɛ saa deɛ no a ɛbrɛ dodoɔ na titiri sɛ kora deɛ metifoɔ no nom ne mɔ saa ɛne snof no sɛ baako bi aba a Sra. ɔmo de gu ɔmo anum ɔde Ei! gu ɔmo anum a bɛɛ 15 minutes na ade nsuo agu me ankasa no ma try bi da ɛtumi bo te sɛ deɛ wanom nsa me bo fefe me ho ɔka nokorɛ me bo fefe me Ɔka ho nokorɛ. nti saa nneɛma no yɛ nneɛma bi a sese no asɛ ɔmo ayɛ sɛ baabi a station wɔ biara no yɛ ma wo mfa baa ma hɔ na asra no nso abɛtɔ mu no nso yɛ baba opening eti ne kyerɛ sɛ asɛm a woka na besi so 100% ɔno ankasa agye atom that's it ne kyerɛ sɛ wekura deɛ sese woyi nsa to nkyɛn a tramadol no aka ho Very good. ansa na asram no Asram saa no no ka so ho. mo sɛ fɛn sɛ asra Asra. ɛno nso aka ho ɛne deɛ ɔmo sɛ gu ɔmo anum ɛno no nso ka ho ɛfrɛ no ɛkiki me ɛdɛn ɛkiki hey ɔsɛ ɛno yɛfrɛ no ɛkiki me Ɛkiki me. sɛ wɔnom adeɛ bɛyɛ wo no kyɛ sɛ ana ɔmo de ato nkurɔfoɔ bi nso adwene mu sɛ sɛ wonom saa adeɛ no bi a ɛtumi stroke wɔ so a wotumi nante sɛ wo honam yɛ wo yɛ a
ɔmo de adwene bi abata ho ama to nipa ne bi tirim ade a dodo na ayɛ pa me am yɔnko do abi we de nyɛ sɛ me wu ɔmo ne mas yɛ nyinaa yɛ pɛ yɛ nkwa sɛ nyame bɛboa yɛ na nka afi no duru a nkwa nhia yɛ nya no kwan so no sɛ yɛ 100 a nka ɛntem la bɛyɛ 30 yɛ ntimi nka sɛ to obetwa kora because obi tai betimi apai obi betimi ada ba be hia wo ba yɛ nea yɛ careless e de accident no eba me da se odi ma wanu nsi na me nkwa ahoma no so sɛ wonim me pɛ tiase na mu no yɛ fa nkyerɛkyerɛ mu sɛ fa no sɛ me yɛ driver ni ɛna me what top speed ɛna me tie a blasting ɛdeɛ ne sɛ me yɛ saa nneɛma no nyinaa na me boa no agu hɔ yɛbɛnya brɛ ama drivers because tiase nam no ɛnyɛ baakofoɔ na timu enipa etie mi nyina da sɛ yɛ wow private car na wiase adeɛ ya paa ne sɛ o kaka na obi di ne san abisan wo eti barato dan so a aya na yɛtate yɛse area bi wɔ hɔ a obi akodua bibi wɔ hɔ ɛwɔ sɛ mogya bi hwie gu hɔ aha bi yɛse bechem kwanta ɛse sɛ afi bi aso a saa area hɔ de ɛwɔ sɛ mogya bi hwie gu toda kora wɔ hɔ a yɛse asɔfoɔ bi abe ye prayer camp bi wɔ baabi saa area hɔ no wokɔ w'anim kakra ɛwɔ sɛ accident si hɔ odifo saa asɛm na ɔmo keka no ɛyɛ no korɛ metima ka kyerɛw sɛ ebi yɛ no korɛ ne no korɛ yɛ ne sɛ yɛ nipa da sɛ ne yɛ wasa asui Tofiakwa yɛ pɛ yɛ ho anya na wiase so pɛ ho anya wobɛnya wo ho okay obi wɔ hɔ no ma na wayɛ bibi wɔ hɔ sɛ accident si a atɔfoɔ si a anaasɛ mogya gu wɔ saa mmerɛ hɔ a yɛmu binom ɛkɔpere nipa na pass ne bi enti ɛba ne saa na ama ɔmo so mani agye saa mmerɛ no ɛna ɔmo so pɛ nipa na bi a obi wɔ atɔfoɔ ataareɛ ne bi atɔfo mo no na wafa na ɔde kɔgyina na adwuma but sɛ na me di kan ka no ne nyinaa yɛ ahwɛ yie ya okay wo kɔ wa check your brake wo nneɛma nyinaa yɛ solid wonim sɛ aha sɛ ɛyɛ careful yɛnyɛ overtaken what yase bible come here church say nimdia me man nti me man ayera wonim de kyerɛ wo sɛ ha yɛnyɛ overtaken yɛnyɛ say it would duru hɔ a you slow down then you overtake obi betumi de next time be sound but wo radiation no speed now dey ba no okay wo slow a ɛnyɛ te sɛ ɔno a ɔde esane yɛ den ɛba no yeah moreover sɛ wo tia see de sane bi anim sɛ wo sora no pae sɛ wo bɔ mpae okay sɛ wo de wo hyehyɛ nyame nsa na wakɔ mentumi nkyerɛ wo sɛ ɔsomwe na mmom ba bia wogidie ɛkyerɛ wo no ɛhɔ ɛna ɛsɛ wogina na wobɔ mpa yɛyie okay sɛbi deɛ ɔyɛ kaa no koraa wotim no wonim ɔsom a ofirim yɛde baa Ghana deɛ ɔyɛ seat no koraa gu mu no wonim ɔsom a ofirim nti wo nipadua no a wobɛtwe kaa no wona ɛsɛ wode wogidie ne fɛne sɛ wohunu nyasa sɛ afe ne kɔ awieɛ mpanimfoɔ sɛ afe bi yɛ san nti afe no so kɔ awieɛ no wohunu nanteɛ ɛne wo ne yɛ sɛ na abɛyɛ wo nneɛma nyinaa yɛ den afa okay no mo wani ayden adaho no wayɛ ahwɛyie okay yɛsɛ bible no kama yɛte ase sɛ ahwɛyie wɔ hɔ yi ɛyɛ sen den mpaabo abusiafo nea odifo no so de ahwem no na asɛm ayɛ me nwonwo pa ɛyɛ sɛ 90% if you drivers dia abusiafo mo ma bonsam ho ntɔ no kakra wate wiase bibia de hyɛ bonsam bibia yɛsɛ bonsam abusiafo no na bo apa ho sima aduonum miensa 453 efiri sabri economy bebia homa no kakra nkwanhia na wedi e meta de adwa wasom free sabri kopim December no tiase nam se ye behwe ama kwan ye befa so a ye bebo ye ho ban a nkwanhia no bebrase na wo ye driver ni obra resting nana kwame ampadu nyuma wabɔ a agidin ba akopa moda ɔde owura bi ɛna to saa adwom no me nana tiase no menya kwan ni di nkomo ɛyɛ nipa nkasa ɛho nkomo wonse nana de obia nim sɛ aya na ɔtae de anansesem ɛde to dwom but saa nwom ɛfɛ no moda no
bɛrima no obo ne din ne ɔba no obo ne din ne nyinaa no ɛyɛ ade a ɛsiiɛ utie Nana Kwame Ampadu a wɔse ɔmo kɔ no Sompa na 93.1. bɛrima no susu sɛ wabrɛ ɛna ɔka kyerɛ ɔbaa no sɛ baabi a madu no mabrɛ yɛmpɛ baabi ne yɛnna adeɛ kye a ne aforo yɛ kwawo bepɔ na Nana Ampadu de asɛm bi bɛfaa mu sɛ ɔmo nam kwan mu no agyinamoa bi betwaa mu ɛno deɛ Nana se ɔka na bebuo kwan so sɛ na ɛkyerɛ sɛ biribi wɔ anim na ɔmo anhunu ampara ɔmo bɛforo kwawo bepɔ no kaa no nya nkwanhyia efisɛ na bɛrima no ayɛ deɛ bɛyɛ wabrɛ ɔse kwanhyia no siiɛ no ne nansa soɔ no ɛna mɔda efiri mu wɔ akwantimfi ɛkyerɛ sɛ nkwanhyia dodoɔ noa nso ɛyɛ drivers a wabrɛ sɛdeɛ ɔɔkan nipa no dɔɔso nti mekɔ abantam asan abɛfa bi akɔ ɛnɛ te aseɛ nam yɛse November yɛsi mu kɔ December no yɛbɛta di nkɔmmɔ afa nkwanhyia ho yɛnkɔ ahoma no so 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 te aseɛ nambrɛ ɛna aduro no asɛm bisa ne sɛ nkwanhyia a afei no kɔ na wie yi a ɛta sie no ɛyɛ hwan no ma yɛnkɔ ahoma no so mebakyɛw wodi ni baabi afra bi firi Tabe, bediri akwasi pogu. okay akwasi Mira, oya me kan se. Me bi na me station de bi o. okay Na driver na wo e bi se so load no. 93.1. O ka jan se pompo abon. Iti no onti mi nko. But the master station master say, o so de ji load, je say, o ye full load si. Nkyira ho load na gan. Na me ni driver load na gan de boku ni. E ba dru kuro no so. The daytime I me hu no. O si ya me nko a wo wa be wu. wow I say, I don't want to go all day. Actually, the what I say, of course, they load no far the chance load for some brand buy. It could be there. You see, second what I want to count. And the boss, so the cabin idea car, no special car cry, yeah, can you? The court for within plan so a dear. If you come baby neighbor, you could teach out to load one of us would do so. One of one also called the American. It will be there. I never really let in the count. And it's so of a car, it be a 4-6, it be a 3-6. But if you do it, never American. They are so at the city, no, up so. okay You put your in Texas, who thought that they would buy crime in about for something. ate The president, I feel the best reserve, I didn't have done. ate Now, the command of mates want to make one professional work. It's in the idea of it, a Montana. mate meda se mebakyɛw wodi ɛne baabi a afra mi efiri DJ Tofiakwa. yes sir Wunya akwasi enkansa Elias. Wunya obi to ya na be yi. minti o nkwanhyia a ɛta sie no efiri hwan DJ. So the name ya na kan efri yanya go up 100%. Emu 10% ena ya study about some ena ya ye show mo. Ena ye dwe ya akukọ stress ya. Akukọ stress ya atafo ya adaba bi go stress na for car school car. What to all found what the book to mo ana to da ba na au. Oh, ejiana ya adaba for na ye car kana e ma akwanhyia ne ba. okay meda se mebakyɛw wodi ne baabi a afra mi firi Oyibo na sule ni midiwadu agrati for papa pesi. okay oyibo Yes, you producers you you anoma picture na e na ni fre ni ya na edi. mate Tafi oni mi say e bi musu free. Oni esu no mo to car ni di. a honest no ho Car owners no. okay Because enya ni wan. Bibiani palu ni ti akosha oji scanner odi to car no. Wa to car ni say say asibi biano. Asigeti ba na moja wegu a. When sika e dey. ba Now back. No what me to car mo maybe our license in 2023. Now Tofi after na ya tenye ni car no. Ebi mo so fi government for you. Wow, government
ọdún kan náà wà ní gẹ́ wọ̀ hɔ ọbẹ̀ dání yẹn kyẹn ẹwọ kumasi o na wàmà ni mẹ́tì ní di káà ní ẹ̀fẹ̀ bí asampa náà ọdẹ abẹ́ di mánú kumasi yà ní gẹ́ ní ìfẹ́ nù na wọ́n dùn yìí màdù mi bá ẹsẹ̀ ọbẹ̀ yẹ kwan ní sọ ọdẹ yẹ bẹ kọ nù ọbẹ̀ yẹ kọ́ ní sọ ọbẹ̀ wọn afẹ́ dìgírì ọdọ nkọ́mọ náà ó di nù wọ́n di káà náà kọ́ kẹ́bẹ̀ yìí. Ṣé oyinbo $90% ni nyinaa yɛ dɔbɛs wɔ mate meda si oyinbo me bacho me mo akwaba yadeɛ na wisi Tofiakwa na mo te sɛn adi kra be mena yɛda Nyankopɔn ase no kwasɛm ne ɛnɛ tiase nam no mu no deɛ no kwasɛm ne me bɔ ma ba so papaapa that's it baabi a mode afa no afe ne kɔ na wie yɛ a dabani ne bɛtena hɔ a ɔka saa nsɛm no Tofiakwa asɛm no wode bɛsɛ baabi ɛne sɛ brɛ paa ɛma nkwanhyia no ebu so makaka na mehwehwɛ mu nyinaa ne sɛ dabafoɔ ɛne mma afe ne kɔ na wie yi a nkwanhyia no nyinaa ne gyina yɛn so okay ɛsiane sɛ yɛfrɛ ne sɛn nnipa gu hɔ no ọbẹyẹ adwuma saa wabrɛ nso so na wɔde wɔnam okay ɛnna paa ma dabafoɔ de ka anya nkwanhyia ɛno nti saa nsɛm a mode abayi deɛ na yɛfa saa akɔnya sɛ deɛ na dabani ne ka sɛ wɔmo ɛkɔ kɔndɛm grace ne ne ɛkeka ho no nokwasɛm na ɛno deɛ mentumi anyi n'akyinnye pii na menyi ntom pii ɛfiri sɛ 207 no a no emirika saa mena ne na bi na me di 207 nante ebla se me frontal di ginai oh na aya ahweye okay na enipa enne no wo hwɛ tete no a na port na kemu a ansa na obeduro no ansa na watua ka ne ka enne nipa ne tua ka ne ka ansa na waforo so so draba fo no hwɛ sɛ na ɔka sɛ ɔde tramɔ ne wi ni oh ana sise so ya polisifoɔ no so no ɛmmoa yɛ wo kwa so wɔn na draba ni beduru hɔ hwɛ na tare bi a ɛhyɛ no no ayɛ yi na yasa ama no kwa ama na pɔtena saa ade hye obi enti ka obi a yɛ na fam di a mate ti akonta beda ase pii ai ya onim sɛ obi wɔ yɛ kaa na bara ɔno ane kaa kora no onim ne yɛkɔ so wɔ ne kaa no enti ɔno driver no odi onyadu bedru magazine ho a wonim de ɔyɛ o car no ene de yehu se asem ni bi to adadi saa break no obo ankasa timi condemn bi asem we eye too serious me ba cha wodi ni ba bi afra mi free hello sir David penny manga na the reason is that we are telling generally found a partner, driver, and a player. Today, I have to say that in all the things. We should please the people and not the year. So, the 2 million. 2 million, that's it. From an appointment, that's it. But be the board so the study is one of the one for point. Okay. Mate, me da se, mo obi mrabi. Me ba cho wodi ni ba bi afra mi free. Hey. Oh, no, say. Ano ni asem yo, ye fa mo a musi buei, ya mfa mo nso a mo se. Mate me ba cho onu ayen ko, facha me wate. Okay, Solomon minti o. Because we say maybe I'm going to more so we make it so o make be e da o make so make ni na no kure dem mo chichu ke simple o mo ye tinje ade ku ye da e ku ade mo fo ke tisa da Achinye oh we no be do the be do o be to say for so so we be o mo so be to say for sa hey the give no for say dem tu go be do o do che e to go ne no lo bi no ko dem da for say sa me no ọba wọ bẹrẹ sọ bi ahọ ọsọba sáfẹ ọkọ òfin yàn jẹ
Mate me da se. I was double follow for the tea about about the tea about what Okay. Mate unim hwe ti ase nam de e de asem ba unim say your number no e 0244 80 9641 0244 80 9641 no esan so ye WhatsApp line tie wo tie show yi bia ye ti ase nam de di bakrom ha ye say wo hia ka bi na said ye car no asia load say ye taxi say ye trotro say ye hwan na said ye load no we free say e over say load abroso a nya daje video no kakra fa send this line na we ye driver ni ye bejo car sisi a ye bejo car sisi ya ti ase nam se ye nyegya ye ho kura mamu nkuyen ana the American so no ebia trotro bi na mo area na wahu sesa de car no asi atete apansam no wo de video ne kakra na fa car ne number e ka ho ye be pe car ona ni aka chen sesa car no munyi mfiri kwan no so taxi nyina to da otimi show bi taxi patum se na the taxi opake a na ayeden na nipa atu wisie pa be ba cho 0244 809641 wo de my short video tiase nam bia wo hia no ahu se tiase nam we de e wo problem no send the fabra ho ye bedi ho nkomo ye nkwa ahoma na so fa che no me pa cho wudi ni ba bia afra me free asa jeke ka safre okay okay ti amami ti o okay, Mate, ono so e de hye se pressure da so a dwine obi papa ene ne maame ho asema wo kan so emu da ho papa me ba cho udi ni ba bi afra me free me ba cha ya me a ba cho you me ba cha ene me do overseas 21st connect and me do into that's yatika papa me Arabia how biano for the train overseas oba doctors for no e card ha omo be show kama awo nyina fabra obenya bakamba maso to fra kamba da ngenka o council aso katre fire say me piano pa mate na no kremu once now e gas of me na so pa no se se bro nyai omo mra me de gas of me pa to pa no obi awai mate aso na maso to fra kwa no kremu omo kasa na mensumi ne drama bi di nkomo o say ya na sister for na omo ta 2 times ese no Azia na omo nta ma boys for ni sika enti o de time na se no o say ne si wa unu se wa miem na wa ja na eko eno na ya na de akwansha e fa ne ba no okay e de stra so omo 2 times di wi a ya na drama for na sa nkwachiri no omo nko he se omo miem mu ya fa no mo 2 times no and also the akwansha ba pa master na menka why me da city ase na munu no ti akwa de wona mo na kuhia obi kura o use in private car na or driving na say or drive careless a o de video no fa send e why o de video no keke fa send e me ba cha wodi ni ba bia o fra me free hello Tofi be ma waju champion boy type so driver ba ko bota o kuma sabon ti suni champion I child dressing no bray why ni lunch why mate be cha dia sende mate nti e dey pa na de nkwanhia ba Tofi ni nia no wa ka bebrebe na secret ba ku bi wo Tofi ni de wetani mu na me nti o Tofi gracias eduro
Tofe judge. Driver say no. Nyabotre. Tofe. No nyabotre. Etoda ya munsusu ha moni. Bra mo nya. Tofe we dey bisabe. Da bi o nyabotre. Na aduro de say aduro ntwika. Tofe. Adabari ni okwaji aduro say. Amma wo bi. 1 week tofe. Me buy no. Me be go me car. Na fault be me the car ko fitemu a. People power what you chira what you say we say car ni mo no. Enya asam ketwa. Ana mi yi du fare na me de koma no. What I tell you say agena metinya so mu no. Medding. Just what I say Jimmy car free me sam. Na se kaka no nyam no ofade dia say enko Jeffrey me sam no. Emma aketua pa. Number 4 eguro. Tofiakwa. Wo mu no mo ko nyuro so. Obu aka radio no be obetaka overka no ko bia. Wo mu ba tufaka wura no. So ye be ya. Ka no ka wura ni finish mo ta. Me say be bia me wo. Obi so we be ko di no kon sama ne ka wura je no. Ne ka finish am. Wo di no ko be bi ma abente ne afiye mo. Ne ka no enya 2022. Ka ni nya ekwenshia February enya ekwenshia 3 times. Serious one. Unim asem we ebeye different topic da foforo se aye no pre se drivers nso agi adu di chika Kefi bi se bi na wote ho no de nya abotre we wo de ne no yemfa we ni nto ye beye ho adwuma da bi wo se te ase nam de yetimi di mu nkomo bia ye de ye bete eno kra no mate se se ka mu kra na na manfo tena ho di nkonkonsa eho kra nso eye case ti ase nam ne de yetimi di nkomo bia wo me ba cha wo di ni ba bia fra me free. Hello. Me mo akwa ba. Na hoye. Rade adom. Eni pa na afi ko na wie ya e ban kwanhia si mo. Rede mpapa ya se na me kebia to aso. Endo na no aka no. Ya no kwepa. Me na mi chuo kada. Me chuo kada. Me ya na dwumu na. Ana voice ezo mo yere. Omo like yema ka yakade. Me shu banana me rai. Ba ma dia ya do ni bi. Me ba cho twen answer. Wo number no say na twa to. 93. 93. Yeah. Okay. One kasa o confirm say we are driver ni a wakwa duro so pe. Na me chuo kada me driver ni me moto. Okay, unim. Ene no me mpese ye be daveti ye stop yasem no. E wo te ase na mu. Ye be nya bre pa wo sa asem we hu se ye gi aduro twika ana ye gi aduro di twi moto. Nya abotre. Wa be confirm ye be nya daje ni adomu suko. Aduro no de na ma okoje ye. Na woji ye nso edin na esi ya ampasa aduro no timi ye adwuma. Mame ude ye be di sade no honkomo. Mbacho eyade a ehia me pa. Me bacho wudi ni ba bia fra me free. Oh. Hello. Yes sir, me mo akwa ba e de ba na menim so. Tofi, we didn't tell him. Taxi door, papa. Okay, mami ntio. Tofi, if you are here for the day, down at the bow. Hey. Tofi, a woman there. Lord of the Kundi family. Yeah, 77. Na den ewi ase so ko yeah no nso e fa se driver ni go kum ni pa ho. Tofi, we keep taxi o. Hello, be fine blocking. Now the we are share the seat nothing yet is in actually. No side on. Hey. But the we are show. Tofi, we do you do police belly on. No one to police engineer men almost check them. Almost say yeah, we na say we. Which one more hey. What you need to actually. It's not this with the one that I really bet you. It's me. Let's win no. You know what the and put together that day no kwa. You want some no hu. Tofi, yeah, the police gonna kai na. Omo give me 50 cedis. Oh, that is here no. You took on your friend anymore no. And when the can say maybe I'm in some no. Tofi me come to know. I was like to share so kan.
Tofi, who do they say? Protection with this man, you. Just scanamau. Protection with this man, can say. I know what you're I know this idea. Eh, now what's there? Wait, need to wait at Tiasia and Muamani Hunu. What I want Chica, Hunamaniano, and also your baby who covered that way Tiasia and Muamani Hunu. Me watch our number to send a chato. About your 82. Okay, me that's CP. You better come watch it. Hello? Yay. That's the number. You must have the number. You just tell them yourself. Karabaku man, they are number. Yeah, no afraid. Tiasia and the moon come what there. And AI as a mobile, we are doing AI cow. Not just the and now I'm for sorry you. Okay. I don't know you more than you were into the eye. Maybe Aquaba. Yes, John. To say, I think I'm not the mountain. a dear bear pan a didn't quench yaba. You're free November mua, and then your first year, you ever quack see December. Problem again. Coffee, my journey, me do every thing. Hey, oh, him, Coffee, Menim very media coffee. Or back in the car phone. My also saw a banner for no the car. Oh, Majua Yamotre. Oh, Oh, Majua Tia. Oh, Coffee. But in your better don't suffer for Bahumbra Uchika. Coffee beside that, you know what you say to one of the bois. Oh, my Or drive or the Sompa could drive, but I couldn't have a banner strong here falling to her. I get not put it up in the stove. He's trying to send the bois. You are in chat to swap and I'll pass on to Adava for see. Coffee, I'm putting it down to you actually. Rather than I would your take on the piano. Not rather funding to let them come from the bois. Majua, a same way, dear, Unya Wansamwa, wait, toffee with a minute, same way, dear, add din semi to my dear, said Draveni. I think you will be a kind of men I'm in San what in the name him. What in the number of one is still and not for who? Tell me some way. Let's to car you to know what I know. I keep it to what I can't ask if I know the Yakin. Tell me some way. Okay. What's a channel in some way? Me turning. Damn you! Nasa, baby, I will can you on a Giano. I know. So I'm telling you, for the architect, piano. I'm a piano and tell one. And the sunrise about energy and its place. I'm a vanity piano after the sunrise, you say, I want to honor. And so I will change it, and I'm telling about vanity to a minute, and the thing caught up in the comic throw. Link to me, town throw. You are winning him so to me, coming to some way, dear. And I make us say, sending set rabba with Siramua. I don't know, Channing Sound. Majua bye. Whatever bye. Let's say, one more crama when she needs to see rough no. Ah, not Prakunti Kabu now, person Hoba. Sorry, Pam Jom Fan Chemi. With it, Majua Marco Tutu. Asa ma grana mutiti ya ukrom akurase me ba cho me mo akwa ba de ba ye rade case ne wo case we de hu chen case madwa we madwa wasma wo kan pade anodin me ba cho me mo akwa ba de ba na menim so. Hello, me ba cho me mo akwa ba de ba na menim so. Tofi be de me joso say na me adumo no me say atama majo e kan ana me pese me supi Tofi enye say ye free Menim accident dey makokoto a ye ko na be man na ni be ma da so bisa na ebi accident no na car no sama short na ebi a gia no so ne trouser no mu na e why Tofi na ye timi pie be man ni be ma isi so e pa ni zip pie sa today. Tofi na se puta na me kan sa no ana me say accident dia bibia tumi si ebia na car no sama short no ada ebia ne trouser no ayi gia no e so ne belt no side ho na why
And there be a beer in the sauce, a beer in the never be it of it. We are saying we are to miss you. I cannot see a coin and let the man make the sort to say, the tea, Moja, and the Totu and Albano, and money head. So, We are I don't know that of it. Aqua, the idea that Aqua Sama. Now, when you walk a cassie, actually, Uncle Paul. So, I don't know. When you are so sad, party, and I'm not going to view. Then I want to do something of it. I took us all to accident in the sea and more quite no ban so piano. Yes, Obama will then a taping, anything else. Oh, and Obama so I a day. Obama, who you know, Obama, who you know, the things that I know, mother, man, trip or money, you open the head, and then I'm a fire open the head. And I can't go. Cannot be a dear Mama, after the dressing. I'm a new. Aqua say. Many. Mate, what I always say, me, sometimes I am not must say, me never be what me did watching ye. Because never be what a better Matias. What the Dacro, meba, what the Dacro. Tiasia Namuno. Wow, be a you be done. You be my pioneer the home come. Also, your driver, you know why you be da. You be the home come. Ah, now come with you. Dabi. Come with you and 4 bar. Yan can say and 4 bar or cable. Ade na san kwanhia we na owu koka wasem sei monye sa e de denko me ba cho me wakọ aba Yeah. Hello. Ba je fro sei But somebody akonaba. Nawa ma minti o Me how can I say? Road Safety Commission. Yeah, that's wrong. Road Safety Commission, that's wrong. I said sometimes in the case in the Husnia, if I can, I find the photos in photos of Panaso. He almost had the dinner as a dear. Almost had the dinner as a dear. Let's say, I asked the photos with her. So, now, I just want to talk about that's why I'm saying ye. Photos in the almost seconds in my own. Okay. Because of our baby, say, what kind of a and you come on, who are we play photos so simple. So, I'm going to be sure. I'm going to be problem or hat. They become to follow me. I don't know if you saw experience. Okay. Because you know, a mama life is to be a your friend or friend in the so also be car. So, and I can't use why I offer. Last session is them. Our first was a film, you can respect them so for this one. I was so much more to or may road work in the idea, you know, I'm an accident. The last minute, one was after the meeting. Oh, I'm clear. Let's say for one me that say on road safety for now on also e kan ho asem se o so ka ho bi na nkwanhia si mo me pa to wudi ni ba bi afra me free Tofiakwa mana asa na ga no kano I am pro me am no dia bi to me am no kaka fi masa dia be ta fa no masa nya abotre wo se enura de be ni si me si am no dia bi si patase Missy or Patasi. Yeah, never know. I was a brother. I want to kill a man in the a boy. I'm a double and never need for her. What do you see me down to do? Hey! I'm not a person with the maybe I told you about not woody nipa kurachi. Me not be kind. Okay. I don't mean to try. I don't be some. One medical who got no test. I don't know. Let us put them and I'll play a boy. Come on. Yes, sure. No, Nabutre, Adia Unia, we are then Cassasso. Adia Wakataso. So, the Kaka, you yeah, but the point of the other. Yeah, yeah, what uncle? We asked my business when you're when you're not or church in Simu. It's me bow, me back. It's who and Ore. Now, what's Friday? The guy on who said, I don't know, then the chum. It's really done. I'm a bit chum.
I put that one. Now, let me find a I'm a best dignity. And some of them are me doing what to come on the sun for. What do you know? Yeah, January, or the 2 months in the face. Hey! I'm not a fantastic simple while we are sitting there away. Or second, I think, yeah, it was so my Bible for the year. What was the car? Then there's some problem with if I was for coming, you know, what's the and now that's a winter break. That's a winter break. You are not me ba driver there. Unamwa, I was all sure him. Yeah, that's something I can. Yeah, there's some fun you have to play everything. Come on, say a number who's I don't know the best. I can't get who to say, Nyabotre, who person or chesa why you be that? Oh, my depend. Fancy. So when I'm man saying a chat because me person I die a bedu sa I know so no. Tiase na mu ye bonkobo. 51. 51. What is some of the festival is 51. Abi number would the 51. Where are you? 51 number 2.41. What one is that for? Eti wo de no ababa ware na oye girl ana. I know the girl no my boy. How ko fa ne tena kadum na wo don say den. O say no say na me say no so na je wuda. Yeah, stop. Oh. What's that out here? Yeah, whatever flow actually. Maybe I want to see you. My way, over man for the car, Mr. Wait, I see na munkoma aye bono. Maybe I did the nam no dia, I know what do. Hey, that's how dear Cosudi. Ha! Hello? So I'm a tia na munkomo no, and you may cosunu, who chair room. Hello? Yes, sir. Tofiakwa, Majo. Joseph Bemana. Radiadum. Yes. The topic now, after a month to be young more than yesterday. Sompa 93.1. Don't sudden nam hono. It's me man kwenchiaba. Yes, no to. If you said that in a cost of crana, there'll be a cost. Okay. Yes, if you say I'm in December, Muno. And crave Kwenchalifa Sobano. A Honda FS near Nico. Senior. I drive a phone to my air. Okay. That to pay to move to open the whole din car corner about us with this canoe. And then the difference, young man and money yakasi. And then me never can say was it road safety for I am correct. What mark can say, man, is it drama? I'm in your regiment. Yasemo. That was a bit of the problem is that on my own, say driving other kind of when she are. No driving now, so you have a bit also. One day I said that yes, or yellow. Oh, no, the soon talk of jacket here. And no less, yes, send your bear, a just from Jabba. But name it your government in the government of Hawaii. No, shut the Metal will be. No, no, market to call more. As a sample is one sorry. It's one or more said your bear. A big baby can shake you. Mate, me that say, Money, I'm ready. Me watch out, would you be after me free? Hello. Hello, I'm Council Bemena. I'm going to say, Radiadum. What am I program and person them Katrawadama? Also that and near my Benedin Quenchia, I shall see Eba Titru is it November 1. Dear Dickine, a year, Brava Corner, a woman say, Yana Fasuamo. A couple almost say, because a year say or no, and two many on your farm, and a young many on your farm. Okay. Almost open map. Anum. Brava Corner. Okay. Almost open map. It is Sergeant and Stone Bigaya, Omunya, and a dub wow. Okay. Anna dear Tosso so. Omo kaka call and I go 4 hours, 2 hours, 3 hours, no. And I don't know, Omonama, Omujina, Yamontan Stadium, Obo said will be deviation in them. Ojan will see for more, no be deviation in them. Obo no see a so a cool beyond no deviation in them. Again, Yana dear. Oh, I didn't know I am no more. Say, dear, we have been no more. Say ya mona. Swap ya here. Okay.
aha say ya mo na nti 90% and yes I don't know okay so what you say because our driver obeda nti no so na ma ona okay so what you say me da se ma onu amra bi me ba cho udin ni ba bi afra me free Tofi ya frame atensere bobo okay me ka say free adwato adumanu mate me ba cho enkwahia ho nkomo ne edi Tofi no drivers no ya me lu so omo ma accident the last time before taxi na me free no na mate driver ni no ene oba bi nko na te front na me ko tena actually na me nim komo omudi okay omo di komo na mama afemu se driver ni no fa na mo ba no oba ni nyaka se obesi wa ha no afi se driver ni na ante ko okofuna no mo de car no bi car to ama me ka che driver ni se ofi oba na no enti no oba no koye offend them on first me ka che se oba no kon because say omo ya ba nyina o peledi no so the time so ana ka che se omo ko mo ni kristi e so ampa ye se na de chie na ni no Tofi se yo na omo kile ko mo no omo ba ana le bi so sai kokko etu ohu ye no kra de na se asekra yo na ohyase a oye sa no a woti akire no ade no wantwa no koto Tofi me dia se me be tra omu di omu komo me nim komo poti omu di ana ode what you say na awa se I say mu se na sa de no skip na se nesia echeche mu se na sa na na mo if get nya ka se mesina de se ni mo se na okofuna no o we hu ya na pan ade aboka na to wada se bi to me de se de omu na kuye omu na kuye etian ka tan tro mu ye me da se ai chase se ni die na te se nkwanhia no kwan ye fa so ba no sa ya dwen se ye kakra bi o but ene number bi bebre me ba cho me mo akwa ba ya na Menim cho ma o volume no nko for mame me ba cho o frame me free Tofi niema miensa okay ene ma asanchiesi okay die din kan onfom so okay die to so natural we dan elusi ena obi so onfom so na awon so be kan wan no a eye dan e besie no eno ani sen ani sa Tofi wa ye obi bia sakai wa hese de na pom di sitie wa ye ni nyina wi onam kwa so kwa prakupe unim je u atiapo bibia ha no prakupe ebia osaya tu wa miam bibia kama ba ro ko na tu wa miam na wo ko no eye bonsam na ebe lusu na bonsam me Tofi me fan se bonsam Dabi o tie. Beti na me bisa o say. Sa o kan first one no. Any last one no man kan he. But middle one no a o pese o kire se ebesie no. Na pese me bisa say. Ebesie no say na watima abekire mu say to da wo kwa tight mi etu. No ye ba kese bibia o ta ho a. Ka iwa take o ta bibia miam kama. na Menim O kona preocupa dice ebesi enti no ya hodan ya eji Menim sa o ora Matias ya na hey bonsam wo asembo no po krom ha kai me ba jaw wudi ni ba bi afra mi free After the program send them to na micha. Obi ayo obi pe ana Me daddy side mistake with the Tofi me nye answer me a distant lady me nye side. Wo de nka me se nipa krokra nka wo betwa no koto amono anu no ho Kapa ya na bo so Tofi. Nti se wo go kra ne dia e na be fra bi sa wo se on ta for the meantime bro. Matias wo de krokra ye benya time for tiase na mu ahye da di san komo no se obi wo personal experience a woni ye be share o se already obi adi kan beto nanum to wa ha Ya betin some. Mate me da se we watch how so di ni ba we afra me free. Hello, your family Steven. Steven kasa free. Free kwara so.
Okay, Steven, Mamintio. Tofi, asema moke, ambao. Say, And Quenciano, the Intia, as a bucket of pie. Carcassiano. On said, so that's a Questiadano. Accident beat you swam around about. yeah. Yeah, but say, Carcassian for no Muludu, Kaka for you know. They used to grow from the neighbor. Into your portrait and crash to became. Can't see a small one bitter. You do grow from traffic light national. Or no Cassiano, on the Ayana, a cat from the issue you do. Yeah. And you or move say Evan. Anna would see us very true and clear women with tears in your men quite your little breaker. No more bitter. Wow. Emma, that is Roma. That's it. Yamen quine. I'm quite a drum. As you name you did one air that accident. If you have my brothers for a car can sell one of fair number market. Okay. Now, on my day, actually. Na sɛ wotie deɛ ɔka no ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ nkwanhyia dodoɔ no a nso afiri cars akɛseɛ no a ɛlodu ɛnam kwan so no ɛyɛ asɛm o na deɛ baabi atam no adu no deɛ na kyerɛ sɛ manumi ho no deɛ ɛm sɛ yi sɛ ɛsan de kɔda foforɔ mebakyɛ wodi ne baabi afrɛ me firi mebakyɛ yɛfrɛ me adusi poku Tofi wakontanyi mebakyɛ deɛ wɔn ka ne nyinaa ɛwɔ na tafikyɛ no wɔyɛ paa ɔn sɛ kai a yɛayɛ yɛtena mu no kai ɛyɛ bosom tie ne ye a yɛ bosom kai yɛ bosom kai ne ho sɛ yɛ nananom kai yɛ dɛ yɛ bosom yɛbu nsa ansa na ka na tena tu wobu nsuo so a wobɛbu nsa kai yɛmfa ɔbaa wom ɛnso nnɛ ɛnɛ yɛ mmerantɛ dodoɔ no ara kaa na ɔmapɛ kɛkyi kɔn wɔgye kɔ ɛnka ne adade no ebi ne ma da wom a ɛyɛ honhom sɛbɛ ne ɔba ne da bi a mebusa sɛ wɔgyaree no ɔtena ka mede pasiɛse ne kɔ yɛ hɔ ye so ɔsɛ maadwoa ka wogyina kyinye sɛbɛ ne baako nso ka wogyina kyinye nnipa ne foro ka bebrebe no nneɔm nyinaa na nnipa o sɛbɛ ni a obi saa ka mu a ase wɔbɛka no sɛba no ka sɛ yie buadeɛ mɛti ne buadeɛ ɛnyɛ ka kwasɛntɛn so na kwanhyia si o sɔfoɔ kwanhyia si mɛkuro mɛkuro tafa sɔfoɔ ka ɛnyankwanhyia ma nipa wuru but nnɛ yɛ ano kasa nyɛ kaa ne si station a kaa no wɔmpɛ nkɔfi wɔda wɔyɛ first car wɔne wɔba bɛda kaa no sɛdeɛ ɔmo ka no ebi nso kɔ kwaneɛ ne ma eji agobɔne wɔ kaa no mate kaa yɛ honhom o meda se Hello, Tofi. meba ma already no nkɔ fam Me, a truck driver. I will come out from location here. okay Very recognize all. I hope we be as you need permanent any delivery is in the car. okay Car, as you man, to say the old ball. What are you? Odu ọba ẹkwan ọfisi ne kaa no owó no ẹsẹ ogyina ma ne ba. okay Obi ọbẹ ma ne light ẹwọ sẹ bẹẹbi kura ne hɔ nyɛ ɔbɛ slow down no onsuro. okay Mɛkae sɛ na me firi kunsu ɛɛba apɛ afɛ ma kɔtena kokori a wɔflɔ na ɛkwan a ɛyi yɛka yɛ real fibers bi yɛ na ɛba na sɛ ɛkwan wɔ no pɔtuo kakra bi da kwan nim eti no ma bɛɛ pɔtuo no ne ma sɛ ɛti ba sɛ like wanyɛ dɛn wɔanyina ɛna mɛtie tae no baako mɛdɔɔgye no baako bɔɔ amena nim ɛbɔɔ mu no tae no tie tae no ɛpaeɛ frame bui rem ne mmoamoae ɛna mekɔ gyinae megyina hɔ that time na ana Toyota Corolla ɛso bɛbɔɔ the same photo no mu ɛkɛne ne 3 times ɛwɔ ɛkwan no mu waa ɛna meyam ka sɛ saa photo yɛ da hɔ yi ada waa sɛ ɛne nyinaa da so da hɔ wonya ɛfo yɛka ne sɛ wokɔ 19 wɔ no a 19 wɔ no saa kwan mu ntoto kakakaa bi ɛwɔ saa ɛhɔ naa okay kyerɛ sɛ ɛno no nso tumi ma accident no si mɔ
no ni me da se ma uni amra bi e wate me ba cho wudi ni ba bi afra me free me ba che FM Master Boat me kasa free be ma UGC okay Master Boat afi ko na wiye e de na ya na etama nkwanhia ne simo approach for so tini ma san kwasi ana bi pa no ogina kwa on de why why na incident this year the man UGC Asaba Junction mata na terrible wow approach for be abegina ho bo check e wo ho e check ya dawa for and the police ni back on and again any problem and again no rush ba ho no mo ne wo mbeye dede police no one fanani antobo bo again ti again no na again no to come one again be 9 10 ho masa if you want the police ni roll jacket say o jayako when you no and now ban fa bo yes so trouble police ni no e kam ampa utimi di boka na but police ni na gin say o tuka na jane oba bi a wakwadwuma ba e fa na kan ni ni mi nyina hey masa me say na anajo na e terrible na nye kura game ni that family pa ben ye sana ire no yes ana police go nyina bo opa nko blema UGC police dey cho that incident na wo zi am no ti o de car no bo obi o de car na bo bi ke mo no fragile board ne ka ba no oba ne de car no bo ne car no twice no ko o de ke o tuka na gane no obi so car duro fine oboni pa ko no headlight buni bumper e bumper ni adi oba ba si oba wa ko djuma ba e de police ni on ne yire the gear is ku ya apa ko ku sa wa twinadi ah Martin Senior me da si pi se Sompa djumadi a ye fa no na menim wei e segment a what Tuesday ye fa na tiase nam e mun komo na ye boy me ba cho udi ni ba bi afra mi free papa ma so le yo so be me na ma oni so ma me why me bam so ni dey adrama for moment so fa and from so na sha adrama okay mami tio sa ba se se ko afia o no me akra no anajo no dey ko so ka ni aye passengers na nkasa e dey na ko so wom oh ebi mo ti mi form hu na let me tell you say ebi ka say okoto accident bi so na be ma da so ni ade no moa say ni mo anka si ti mi fa hu ni e ma ne me ma no dey me say say passengers no enti ti say de obi e ka say ona car ya bosom ya ampa on say car ni fa say enemu no you see enti si so ampa say akra ba si se kwa akra ni afia una mo fam hu ma any accident na na bi si bra aye we crazy I just say we men kan say sebi e abodam sem na edu free ase e konkran na oni oba bi ne nam a enti free akonkran how many hours and untimi nsha wo ho so oh dabi ore yebeduru sa de no yebedi nkomo e bia na asema ye keken no me ba cha oh okay me ba cha udin ba bia afra me free hello okay want to men nyina so hello me ba cha udin ba bia afra me free me da just me be pa cha the no the concept a man accident no airport by about 10 people dentia against here in bra that your phone if you were in a general if you want my phone say men is machine and I men kaka I go on man who said you not can carry at the jar or somebody near position then that the class me two stars at the dancing I make coffee na me tap on that I'm the papa me I can't me ready to run about to make payment Ramon kwa kambe ko boy like the pattern change in the other to the pattern to admin change some me about still look ya na me na na to tin ya na me da ta na you can know what I'm talking about now just I don't know me pa boy na wa sa na me me ta na je na ye to ni na na no na ye ta ni ya pa ya na no so
ɛde saa yi nipa. Pacho on the point no or sit toda ebia wayare wakwayare sabia ya ma waduro bi ho kra wadu drugstore bi wakoto aduro bi aduro no ebia nhihye woduro no wanya time akenkan ebi sukura no a pharmacist na wo ho no enya bre kra nkyerechire mu ankyerɛw ti mu a mota no num nuro so abi wo ha no na ye kan nye se ebia wi ni nasifo normal nuro no wakoto kra wanom no toda mogyaduro bi. Hello. Ana. Bom de say. Ade adom. I'm yake. Hello. Tio bema. Where me so me can ma bo IGP abato. Because of my power here. Na maka mwatom ni kakra. Tio bema. Na ekwana ya na nye no so ka ho. Ntimi semu a momodin na pelifo no ekwana nye no. No so omuni huduma. Okay. Why, Madaroma? Because the corner so come up, and I drive one so one overtaking. Any people so own him as to know you overtaking. Okay. Careful so own him as to know you overtaking. Why? That's it. Hey, I say more. Somebody has a member crew more. Watch out, didn't be afraid me free. Tofiakwa. Oh, Tiasiana, young cop. Tofi, that's where. Yeah, can you call last be now, Mr. Kem, now, Mr. Driver in it. And that traffic catch up, as you first do, Catachi, if you found more and see more. Yeah, Ayana, police will be Bobbery or she grew in this and what she found. I drive and leave for home, and I didn't chance and the corner. Private care be an idea in Chamun. You say, Omukwa Yena, Obana Bevan, it's no my fine. It may make driver in a chuna, Michelle, when son. You say, Obano, at the Berman as a polo. Anna, then, sir, as a honor, so I will eat here. Or Berman. Tomorrow, I mean, you have many PhD. Berman. Brother, you know, chicken or bushy, no question. And I said, what did you have them? Oh, Filogano. A passing crumple now will then you break his rule. It's the best year, boys. As a quit your break now, not that straight as an applying. And I may play a driver and so because he has some more. Umuye. Then was a come we see not more papa or masun. When in a accident, ma. Mate, case na who where you best that to your boss na ye di home cover. Ti ase na mudi bi etimi si na nsamo charges na mobile bobo no ye beto your boss ni atase na maako ti sa nankum ni enya bre ni abo home cover. Pacho udin ni ba bi afra me free. Hello. Yes sir. Today. And I'm not a crowd. But your mammy too. Line mun yet. Not down Kafra. Facha me wati. Me ba cho online mun yet. Me ba cho nso di ni ba bi afra me free encha na me de course no kona wie. Papa yin kase DJ Tofiakwa. Mana. Nyame asundwe ngawo. Ngawo nso. Roman father no papa yin kase. Hey, Roman father mpacho ti ase na mu no wa betre yo bonkomo. Yeah, me to DJ Tofiakwa. Na me opanyin ma me mfancha kase ma engineer kwablo so drum. Why? Open kase answer ni nua ba free ma mo be na due na o twiteja. Me de ya konsem man. Na me ncha frenya ni. Yan kasam no pre. Onim. Me de bitu kwan. Popa no kre ba ko pre. Onim me travel obi after like Ghana have me
Cheta Malene na Brungo, Bolido, Hino, with them travel. Now that I'm here to more office. So, I'm not actually free one actually, Miss Abbas Tower, network pool. Digital tablet wouldn't be a maker. Okay. First, Tofi, I drop a phone home. I dear meaning or driving home because a certain bed man saying in check from about 1 month. Let me say a car, a cook it. It's in the car or a connection. Okay. To keep. Drop a phone, the police, you need a book when because the police are in a book when I'm a boy. Okay. Hello? It's your Obama. I dear François. Revenue boa. Onim ekete hawa and make am the race chicken. Okay. Who also a dear son of people so crown a commitment do light. One second be to a whole light be to go to say. Okay. One overtaking the home. And the two. And no boys no much chicken and no prayer back of it. Don't do trauma dono. And let's look at home more. Because me damn it, me say. Revenue pa one chicken and said the real what's chicken now. So go on. You see, the two cakes, nearly beside of anything. Matter. If you stop and say, we'll take a more drive and whip a yam. I have sprinter. You beside of so many because we have a basis. Here before Casan and no more to we need it. Experience of it, meaning they make a trip to be money. Now, what you do? That's the name. I say, a different to former troops have basis in the Bromaton via to get in the Some conformity they make kind of craft for Toffee. And a rosa and so being in Niquanos, rosa and Niquanos, so I idea. I wrote and you also almost at the transport and you know, make so rosa and Niquanos, so crap. May that say, money I'm ready. Why? But you didn't be afraid me free. But I'm a lender. That's afraid. I was okay. Or him Linda, I'm into you. The passenger as a walk, I say, I'm not private, maybe some out and I know crap. Because I'm not kind it's not fun. Driver, no, I'm not the work will be changing the another and the fact from the terrace. This will be my niece of the crack. Me, how many shall I say? Let me share on the young channel. And I would die the oil. Papa, everything. I don't persuade me, I'm a foul or Sreho. I said the old say he's not my son, Camisa. Huh? And me, Mama, you said, Muna, I said, no, I die. Mama, oh, that be. Oh, well, that's sick. We must have dinner where we are from me free. I said, the premier for the POP, the cassette is for a complex application. Okay, senior, now I heard near my question. Oh, already I will be a call. My accident TC. Okay, my accident TC. Fuck it, I was like a home. The son said that was new, it didn't hear watching over Stephen Anima. At the same time, I never fire one can want some my game. The good Mapa, that folk like that, Abano. I know then. Okay, folk like that. Okay. A better police commander, Kofi. Young man over your part, we still almost a father or much robot to put in the fuel. But as I say, no, and Cossa, the girl in the middle said, yeah, of course, no, not one than a party. May that say me chow area how funny now. Me watch me for 2-3 course now for the idea, because you have 4 course broad down the back on actually. Too much. But, me permase monso mo doyen dodo nti sompa mo an ye somo e wo se ma mo kwan na mo so mo kire mo adwene me ba cha wodi ni ba bi afra me free oh Tofi we are the metro ya kasa free kwa da sunshio okay yo Tofi me dum bewra eye kura ye fe no adobewra eye ina hini road adobewra production advisors no account eye ensanom ta ka ho pa and some maybe driver be by or no taxi.
ɛwɔ adubɛrɛ a ɛyɛ kura nti akwan ne nkyɛn da nyɛ gidigidi saa okay ana ɔfa maame bi ne mantafoɔ mmienu ɔbaa baako bɛrima baako ana ɔsan fa ne batani a wawo no baako a wayi 7 years maame no nso wɔ 31 years na tɔfe maame no ɛde ɛforo kaa no wɔn mo ntanti wobɛgye sɛ ɔde kaa no kɔhye wɔn ma kaa no ase ɛbaa so ma ɛfɔm no kɔ ɛhyɛm kɔ butu fɔm yɛ ɔhwɛɛ no na maame no ɛni ne ne ba no ayi nyinaa yi ntafoɔ no mmienu ho aka baako stage wow ama de sɛ kurom wɔ de ne nya asam ketewa enti nsanom so yɛ trɛ mo ɛyɛ na wakasa akyerɛ mo sɛ drivers for duro nyinaa bɛyi yɛ mpɛ nsanom yi nnom ɔmo nyae ɛne police for wuduru wa ne yɛde ayi nkantankanta agye kwan no na kwan no ayɛ ketewa kaa kɛseɛ ba na ɛyɛ pɛ cars na abubu afa so no ɛyɛ ɔmo nso ɔmo nyɛ kɛfo mate me da se memfa de otwa to mentimi mfa kɔ obi abi me ba kyɛ wodi ni ba bi afrɛ me free ba kyɛ efrɛ ma ise mfesi nkariɛ okay aze ma mintie o ba kyɛ o drivers for no gaba trɛ ɔmo sɛ ni aba ne kae no last time de no fɛ fa kɔso fa okay enti gaba trɛ ɔmo na ɔmo gya sa no ɔmo na ɔmo gya sa any time di ɔmo de sa abontanfo no ma abontanfo nya post too much mate me so me da se driver ensam no de ɔma buru bi agum so na yɛbɛma mo kwan mo yi ano maako sɛ de amanfo ka sɛ amanfo de ka ɔmo de ɔmo nsa ne nam amanfo sere ho yɛnsɛm a ɔmaka driverfo yɛ no korɛ ana nyɛ no korɛ ɛno da nkyɛn a ɛnɛ yi de ka yi no nkwanhyia na amanfo ka pii wo so ka pii bɛ 30 seconds de na wo ka ma yɛtwa yɛasɔre so because brɛ na so yɛkɔfa news o me de metimi aka kyerɛ me nuanom a yɛyusu cars ɛkɔ akyiri ɛnyɛ akyiri nkɔ ɛde nanam ntamu no sɛ yɛmiɛ na hɔ yɛntete yɛ ho mfiri nneɛma bi a ɛde yɛbɛkɔ nsɔhwɛ because sign ne ba ɛnyɛ passenger no nkɔ ana kan sometimes wo driver ni no koraa no ebi timi wu koraa agya saa passengers no car no yɛfɛsi a wo na ɛdi nka fɛsi wo fɛ nti nsa tramol wi ne saa asra ne yɛkikimi no sɛ wobɛyɛ anka ebetimi a wopon kodu fie a na nka wayo ade ne gya yɛ kora na ho ntɔwe na so obi wo hɔ no ma tɔfe wo ka kyɛn sɛ wonya isesi yɛ bɛ ntɔkɔ bɛka sɛ kakra owiɛ no de akɔhyɛ bonsam ti me nya bonsam no yɛnyi saa ne mani mfirim na ɛmoa yɛ na yɛnyi ɛnte owuo no so kwanhyia bebebe no me da se yɛbɛkɔ so adi saa nkomo wake up time of December betwam pa kyɛw pii kwanhyia no yɛpɛ sɛ yɛte so odifo opening tell be 30 seconds na so na me di kan kai say ahweye no okay ahweye na de begu so aye okay na wo ya ahweye a hwane bonsam ne asem akanfo se emusuo adwumaden ebu musuo abaso yeah so be ya adwumaden no mo wani ada ho simple enye mrika dabi aya abotre come de wan fence amiri dabi ya da abotre na bobra na omo pa omo ni michim no mo nya ahweye no mo nkoboko no mo sa afini be kwa awie be wura fofofo ni mo no na nkwanhyia sisi bibiensi osofo bi hyenkom kora enya adwuma because wani ada ho okay ahweye pe ne hia ya meka no okay odifo mpa cho me da ase send ofri nkran besra yen driver won so me da ase se obaye me ba cho we eyete ase na mo a eye segment a ehye na menimu hye no nso minister abj ene produce show emedin ede Tofiakwa Nyankopon ya adom a ochena yebehia ewo ha asem bi besi na menka ho hwe nkyerɛw yenhia ochena hye no nso aha ena medewu esi news ene toaso omuwie a asem penipa ofosuo ene na badwafo ebetena se nonso eko na omode abrɛw 0244809641 0244809641 ebia na wonam wahia ka bi ebi kura esi baabi ha adwene wo de video no best 30 seconds and 1 minute na fa send be ba cho yakrawo